Oka ho bi na busu eye kese ene ya tena se ye ba bedi nkomo na do ma hene de nsem bia ba betu dwa na wo twetwe mo no na nsem a wo ka no wo bo euro sante gene so bo segala mse euro sante hene tu eye no kre ana se ne no kre ana de to so bi na do ma hene e fa euro sante hene ho eso ena se bi so se bi nya do wo de adi bu no man so ana ensem wo ke ka no e doso ene yatena se a yebedi hu nkomo ene ye ne nana tabi e champo sasa se kan yoro santa hene dia ne ya ka santa pai eno nti ye ka santa pai so dia nana no ana se bi so se bi nya do ya ka wo eno nti yatena se ye ne nana tabi e champo a wo ye enchecheche hene ye no no ye ba bedi na se mi hu nkomo kai se di ne ye ma me fuzia dia wo se wu hu no ene ku be hu ne nyina ye na ye ho ma ne ye ma wo hena tena se ene ya kwaba ne ye fa nkomo ye fa ma madam mo atase ya me de ma me ene de ma mo da ne abrante ene de abrante o ne de ma wo dutuntuma se o ma asem na bum pusa we le fa chabe wo nana do mo ahene enseme ho no ye mama se ya abre nyina wontimi e ma no kore bi na edi na onka na nuntum na o ha Ghana fo ne ewiase nyina na otuetwa ya so no kore na o ha o mpaso ba ma yehu ana ya na ha me we mo atana se me je osi mama papa nsema na do ma hene dia ba betu dwemi o se kofia do mo woni eni na ya tutu abono aye propaganda na some wodi kan kan e say onu won tutu o hene madam yo ya chia atiefo ne ahwefo a o mo hwe nyina o mo ewiase man nyina dia wanti akan kasa na twi kasa na asante kasa do ye ni nua bi wote na ye broni na obi a ye bia na munchichi munchire mu na ye nyina ye hu wiase no ye de kasa na chichiri kro no ma obi a kasa bia ye kan bia na ntiase abem na ma yete ye ho ase na de toso bi mu so ye beda American for school bi o hon ma me rafi so eye enra na me kan bet me kan si se o maya adwen se o mo de twi kasa akan kasa ebe kan o mo course ho aye no ewo university hodom no ebe boa edimu eboa ama o man chichire ye koso sanse akan fo titru ye asantefo no yamfa ya semu nsie enna ma ye ho teye ne ya na dodo ne no se bia ya ahomaso da bi di nyame de acha ye no ye de ye kasa na ye kasa so ye ka de ho te asabe mpre duasa wo de kwa adwene ma wo say yes adwene no mu da ho di nyame din da mase se mo anya bre na mo tie nyina Kofi Adoma wani de metie na nka me mpese meka bi but asem ye wo ya na wan hwe na wo ka bi obeka de nse se yeka na sa na me wo fa Adoma hene sa na meka no sanse me ye hwehwe mu kakra no wonne me wo fa nkuma ufuo bi dum ne ko school ti oye me wo fa ba akwa kitem sa Abraham ne me kwa fidie so me kana asem biara no so no wo fa no ene classmate ni mum no bona me modine no na wono am wonim ti e besre no nyeme bi ho no ma o ma no kore nkoda ba bi eda da bia me kan se de ho ye ne na to ho no nchire ma esua wo bedu ba bia bakwa akofasa asem na ba bia mu no a o bakwa akofa buku bia de wo kan nyina no ye nkontompo no sabre no wamma ho nwa ye se sua de no kwa fra wo mani no mo sua de enye papa nti se onkwa na ye Doma hene de nyame abo otumi a wode amma wo Doma hene na wo sa ye judge
didie pa biem pa na wo pɛ wo nua foforo bi hɔ a de ye wo de o ma ne nso a da bia no pɛ sɛ wo kan asɛm foforo bɛ gi ensamu na sɛ bɛ sɛ niema Kofi Adobanye ono na nante ba ho me de matim kakra ne niema ma hu kakra sɛ oba bi na sɛ di no sɛ ne bebdo sɛ bibi so but me nti asɛm na me ma social media sabre na nsen nkɔhwɛ wo hyɛ ne na na do ma hene hyɛ fa wo hyɛ ne kwa afifa efa no afrase mu ɛno wo to nsa Africa Kofi Adobanye wo mani so wo me fa woni magraheb ene angel group of companies so me fa no mo fa nto wiase nya na wiase nya enti kwa afifa ne mu ɛna brand tuntu na ibi tu oboapa saa bi ko video no a na na do ma hene nsɛm ya wo kan dia brand ne tutu no ma ne ball Kofi Adobanye ni enti ball na ni no ɛna mo de ne ko do ma no mo bi ball no sa de ne ba apriko asa no mo de ne ba kan enti ne fa na wo hye no to nsa Africa Kofi ma me fozua me daase ahon na ensem ne bi ho no ma Kofi Adobanye nwani sɛ Ghana fo ɛna ɔman mu ye nyina na nanom no maka ye hu sɛ abrantende ne ho abɔ afɔde ma Ghana emfa ho de aba sɛ wo bi nko na so wo nifa enye da bia na abanyi nipa bia ho asɛm papa aka afa ne ho but ne dia ye sɛ ɔyɛ ɛma ɔman Ghana tumpon bia no ɔyɛ na nye sei na ɛsɛ yɛde yɛ no boy no hyase kakra bia ne ne bi okro na ebinum ennim but omani me bi daadi ana wo hu se oka nasem a oka ha ne adeche no aka ha de wonte ase ne do ba bi a obegina ba bi ne waka de obete na mmom no nye se yebu na se oye ebono ni na so oye santini na so oye enkrani na so oye wi yemfa no nto ho na no de se beba saa ne ma nyina na Ewura Adobanye ne se oma oman ni mu acheche abre nyina no ka se ye bonofo o se dagobafo nka wo mu de o kusasefo nka wo mu de mfantefo nka wo mu de enkrafo nka wo mu de da bia wono no gyina se ye bonofo nso se ye ka bonofo ankasa pa no a wo mu mfiri bon mu pie no nka ho the history wo nsua anna why we say what to oni asi Asanteban so nana no kwasem ni ebuo bia ne de bia obi ayede mawo na wo ya amana tra so Kofi Adobanye ti seme che no ebre kakra na se bia me ne boboti pen no Kofi Adobanye ye nipa ti se ye ne a na wa frɛ no baabi oba ba ye adwuma so wa ma bi nya nkro na ato nsa frɛ na wo baaye ana no wade ne pen baaye a unso ya brono ni o yinhwe kro firi so nso ne pro ebron president ede na esen ka we na wo be gina wo de fidie besiwo so abeka se enya na atutuo no na premre oni awio apotokura so di awio na apotokura ko di awio na premre ko che ne emene na owu a opa na imade na behu no so wadi awio no awio na ekono enti ye wo na Adobanye na ye wo nsa na hya ase ma Kofi Adobanye wani sa be wa yesi te na mfa nche ba bia bontene ne beka bibi papa a kire na yire ne ma an Ghana fo me yakoma nto yeyam ese na panyine kasa na ne nsem ni mu no no wo kase o kansem no say wachi Ero Santahene serious Santahene A2 Galamsey ensem na Adobanye ka ya kwa hwe hu ni emewu no kwasem na say ase Ero Santahene na Adobanye sha ase so bo Ero Santahene de no ase de na duru ba bia man dodo na dom na ayele ehu no enti ase edi ne bono aye ne de ene de aye na Adobanye Ero Santahene A2 Galamsey Mami fozia eba ensem bi se onze waye panyini nsem bi ohonum na se nka waye abema se de ye num toda na wahya atare
because why ya be ma no a no kwasem ni na konya mu odu sene me oye man hene me nye man hene nti oye panyisim bie mu na emum no nnema bi ho no mu a o ma ye hu ni panyindie no se de sitie akonya me mete si a ne fenchichirichi o me ewuram na mete emre na mde so mewura ene momom history on tise me mfiri wuram bara mbeka wuram semo a mo se me ka de wuram tise na na ba hene atifie na so nti wuram de a won ka fie asem ye ntie no nya nsem na woka no panyin nkasa saa sande hene e de sofi ne aso agina hene fa na so hye ho ya chi na etu galamse ene me be hon mo a nananom ane baabia mpanimfo makodro momma manomra mu bio na eja bi sha ase na so nketingiti sei no a munhu eja bi so sei na ye se okeka ne mabom de sande hene pese oye bia na o ye fitiye meso oye so nyeye na yire ya se wo kraba etete wo cha no ahwe no ani bra ade na baye Ghana man penimfo dodo no amoho ni nyina munim de eko but nipa bi no ayi ani na baabia na wote kra wo kan asem ada na regional minister na say minister of regional minister for fra wa ba ho na wo kan asem ono a wo kan hensem kire no ono de na wo wom so era president mama ma no emfie nan a on na de be kan hensem ana Debbie anunti na meka se me sori a me tiwuram na pemere na so wono so te wono so won tiwuram dia na wati fie dia won ka fie asem Enzaza na nado ma hene eya ade ode aye kofia wa ma wiase nyina ehu se ensem wa ya woka no enye saa na ne sutie eno nti wo pe bibi dia kata sebi dia wa ye no so eno ode yero sante hene dimu eno ode ba be se ode ba be yi ne ho afiri sante hena wakana asem sante hena aboni dene ade na tabia mo pese mo di enipa no de oso sire ho no pese ode ho twetwere na wonya bibi papa fire no ho ne ehu se de ositie o hene Ghana ne nyina ye de wo wo fa asantefo wo mo fa ende ma bi o ho no be ya be boa ma oman na koso no mo hwe ne ma wo mo a enkura bi ne nipa bi mo wo nche na bi o ka no dodo na to no nyina ya na nye de o ka na ya na nyoma bojo obi o ha de onya didi firi wo na ya se ntin na de o ka no oboje wo so sanse se wa anya onya bi ni ne mu na koma mu ni super de dodo no a wo krom odomafo no dodo no hu se asema wo ka no bi o no emfata o mo kama bi bia o ye bia perfect one Osa ye judge nyame asa ma wo hene aka wo ho tidie be pa na be ya sa papa na be twa to ama ye nyina ye hu a osa be ye abun nyina president nana adai na papa wada ma wo nhwe say e kan say nana do ma hene nsema na wo kan de no what I know I was su ben prince ama sempre na wo ne kasa ni mo say wono ne da bunu nyina no wono ne da bunu nyina sa sembi ba no wan kan na kamia you say ase too many e dia mano onkrami ye de na na do ma hene eye be emfie na ye e ko ni mfie numu ne o ba kasa wo boa pa no de ero sante hene dim e na sabi wo di e di bunu fo no so na emom enye se bia wo ye chairman and president de ma bunu regional house of chiefs too many na ye ne dem e bro so no de afa ero sante hene dim so en wo de ye de ope eye no kore di tie maka se no kore ne se ebra wo hye na fa hye bebu no atebubu mai hene okoto no se woto a okochia unni nyina ya parliament chief o munyina ya mai hene enso oduru ho no mo hwe esu a oyi ya munyina mu hunu bie o chia no se wan sori nti no onche no aka ne se agunubu sei na da ma yana wo ye ne ma ya sua bio ma enchire ma sua bio na we nya kirepa o so pe broma nyina but broma nyina so enya wo na wo dia
na omo nyina kra so ni na chimpo anti niam ni bi wo ho no ma nana enka mama adwebram na se office ne bi wo na ha wo na wo nte ase a ewiase nya ga na nkwa na ewiase wa nkasa wo mo ofalefo bi ni atitru bi ni ma wo ewiase mu ha no a amaama so betimi afre wo mo ede wase mato mo ni ama ya kama Ghana man science mo yekoso yi beba fom ama asumdwi aba se wunti masante hinanim ndimi mpo bia wo ha no ma emre bi meka afidie ya yi se upi obi di resi na pese odo bi ko no se odo nya kwan ya wo de pe me number na pe me pe kwan ya ma wo nya kwan ya ko sante no ma tenase na ne ma ho bia aba fom na de wo ye no o ton Ghana ase Ghana o ton Ghana ase Ghana e bia de Kofi Adoma wade ya o sa ka se nya na atutuo panyin nkasa saa yasa na mama ye num bi ne du bebi ne sentale na exam na nte se ye be kan sem bia na mama me aka ma ye ni akotra de ese ye ka but ya ntete yesa akanfo awo ya kan ni no sa kasa ne ya mfa ntete ne mo santefo so ne so se de ye wura sikasa no de ode tete ye na santeman ebuo papa no ana ebu ne mo se wo so wa santefo santeman so na wo kaka se bi ne se enya ye hwe ma won kanko na de achi a abaya kam abeda ho awa abeda wo kana yetro ensema onu omu share original minister ni aka nyina no emu ba miensa pe ana ya asam papa wo kan ye de aka nyina yetro nko a na ada na tumfutu ogu yani papa mi yenhwe ensema de nanadoma hene eyi wanam yerosan wabo yerosan de hene dia me yehu no eti nanadoma hene eguso wabo yerosan de hene dia na sede na wadama ohene wusinnim yerosante hene se wusinnim chiame ne din ye bodie ne to aso gu hu fia ehun sunsan so ekoni pa so eya na ye papa ame fozi e papa do ba hene oti akonya so anenu ngwase na to no krebi oti akonya so na makane ha emre bi so aka akire wo se sante hene di akonya jana ye to so bi msante hene ye panyine sen na Bible no so wakan bia ono so nim Ghana mra no ye se mfa ni die ema de ne die so anna senye no se eye ahensem mpo a panyini ye di ne buo ma no ena akonya no so wote so na ye pagya na ma ne be ye ma hene no ena nti shaha ye rosante hene so nti shaha nti kana wakani nkonya nti woka ono na okutia no ho na sabre na bia ema ye ma ne hu ye sabre na ma me hwe nsinsanso a bank tinketin nyina ode ne hu ram bia no ebedu ba bi no ewo nase o se ukura bibi na wo ya anya da krope obedi akonwan nya da krope na ode anya mfie aduonu num yo eye kakra saa nti de ho ye nyina papa bo no eboa no na nya bopo se kim o sane e be ye dinama no nti papa obeka se na no ma hene boa pa ena wafa Eurosante hene din so ena wodi sisi abonofo se de be ya na konya omoto abama no betina so de ache betina so ache mame fozia ni nyina no abonofo a ewo ho no nya wo mu nyina na pene so na won atumi ni kura wo nsem no ana se bempraduasa omo ye mpanyimfo ne nananom ntino na me kase omo ye hufuo omo ntimi nkasa ana wakyekyere wo mu na ya akrachefo bi wo ho no omo nim no kura pa na nko betimi abio ma no aka no omo so buo mu ahemfo ntino mbeso mbeka na nko betimi aka bi akyere no but omo dodo no bia so no ma hena wo hye na se to kaso ko pagya na no akoka ombaka nse wonya abotre na ma hene no nso bom ena se de papa de wo de na no ma hene ene na no so ma hene mo ene na no mu bi o mo obo no do me na no mo obo no fa so asa wo maka na no ma yede ahye o mo ma wonya no wakase bi na ne nsema wo kan se wo se Eurosante hene ntimi mo ma hene ontimi mpagya enkyira ontimi mpagya fiepri Eurosante hene betimi apagya fiepri ene eye enkyira ena afenso menya sedi na Eurosante hene kan ana na do ma hene se o de Eurosante hene so betimi aya na so otimi
obetimi ayi amana bro so ala utibi na kuro no ye ne dia euro something ne dia oh eno na meka se otu mfuturugu nchirima ani history books honom no nyame na mebe kire mu okore nim na meka se me ofa ba ko classmate no ntia so obo apa no twatro onkan books no anya bia akra na manya nipa be mienu a omu free bono ho a meti omu asem abra ba ko ane lawyer obriye boa he ana ba ko se fa na ageman and they say the one wadano nya dan wadano ho no krom pepa sa na bia wo ne ntem dwumadie bi na bia wadano ho dia nka ne sa de ka no ho obati ehunu bi sa asema ye kan ne kro ona no ho books no mo kan ana mo so ma evidence omu de books no akire mu ma ye hu se say na ekọ enti doma no ompe bi nkan ana ana wa hu tizi omu kan no se ye to a ade na omu sa omu free eboro onye books bi nkan enhwe ana o sa ye judge anu ni ade ma hu se de wo kan nyina no o tu mfutrogu nipa oni ma kenkan pa so be kenkan ate ase na ye bo apayo wa heda no ye sa aha se tetinsem bi ni niam bi a atwam ko ana ko ni hon mu yawudie woni mu bepem ne no opedo be kana asema ma no ana hu so sa woni mu openi po betimi akana asema ma no ana wonya ana ato no kasa hunu enti na se dibra ye de ma no na sa president no sa dibra na foforo no ana ye ade a wonti menya no se Euro Santa Hene eye ma no a wasan ko ade asedapa na afi wade adane sebi asam foforo ene so wade bibi she Euro Santa Hene na no this Euro Santa Hene no fa no kwesi ne fa no kwa akire ne se ode ne bibi kwahye no de Santa Hene ye de ohene chi o ana hwebe nhu na hwe ne fa de okore ne mtin de nyame de ama no no ono waka ena asem ochina asem de atwam ana mprempre na edwe mu asem na ode ye adwuma he de nyame de tumi akoduru na ode ama obi ande ode ama ho sesa ne bi mu kitwa ma bi no a memense kura bo sesia no ayemani gie ayesem kura mu din hu se no na metro na obi na nanom ofie to bi dibre na otumi kosue no ba ho ba ne kukuruma ne yekese na memo wodi obi de atoto de ho bia ne de bia ho ya wo mu a onkosoro da into be kasa na nado ma hene tan a wotan Euro Santa Hene no ene wada na di amana broso o na sa ewiase man nyina ono ankasa na bonofo no kwa hu se de oye no eye tan enti niema ne bi ho no mo a esre no so ofisi obetim de bibia fa bibia na dwa ato bia onko ye ntia meka se de o kan nyina o tete Ghana mu o ye nyina na na no mo ha no ya aman hene wo o ma Ghana mu nyina no obia nyina baabi toto sa niema ne nyina bi akwai wo no ko a nti baba baka se o wo sha ase se wode o kan Euro Santa Hene ensema awo Euro Santa Hene di no amani pa hu no no obaka se eno na amani aye na edi ne tiri mu dem ena ema na water so saa eno na amani pa hu no baabia no wo no that's what the Euro Santa Hene kraka oh baabia no wo no yenim se kro no din di doma but no obi nnim no me na minnim obedi okase wadi 25 years obedi ye when say how many years no di ya ode sa ansem no nam frama mo obahya ase etutu mfutro gu nipa ne no emfie aduonu ayeda na edi hu no ye hu no nya mfie enum ne emfie enum ene edi hu oh anti no opese opagya ne ho a no nya kwa bafa opagya ne ho enti so otwa tro bi obaabi a one oye judge obaye ohene obi antimi mu nanim tia se na edi tro but say de oye ne hu fi social media na sa na ese ka kire no but they want to maintain the fear our time here no can say obi ntimi kan yense nana ya wo kan jai na utwa tro but social media dey me ka obete say dem na te ho say ya na me ka kire no odi tro nto onyai so be ja sa ne ma na social media ne dia o je so be ja ka because wo kan odi tro
dia meka obeti obama muaye meka se oye hufo a ya na mogima chinyi ana meka ne mere bia wase meboa oye hufo no beyi ano no oye hufo emema akoma na nimu adua na gya no o ka se brekura no ne die no o ka no aka ne dua no ahye ne to ontimi mpagya ne dua nti momma de oye no de oye de oye akosi se santini se obo na man he na obetimi aka se wosi kwan obeye beto aso betra ebetra so e friend say ye kan do ye how power bono original House of Chiefs na ye hwan ya nye do man hene do man hene na so hene do man hene na hene de on de honum de oye de ho won de ne ma na ho ba bia na batem kopim bia ye na saase mo oje obi a wa woto bi mo kopim bia no ono obi a tefe so ensensem e ba ho num nyina na ekoso nye do man hene kura ya sunya hene kura asem kura o musi a maka no do man hene na saase on na ka to on na sha wo hema na on na saase wo ye sa ne me nyina on na saase de o ye nya bia no ya afri ayi nkonya dodo no a wo hene no ye nya bia no ye ade na nka wo hema ane ne manfo ho no mo tena se no mo yi hene etimi edede na we kofa ndere we kofa ne de nya sa bi no ye bi sampa na so wadani hinta due chiri ane bebe won na ye na enya medadi na bedadi mo hu se wo mo pemu no kure tifie ko hunu nsuo no aba na afa bebusa pepepe okay iti papa de na no do ma hene yi ebesi ne se ebe wie se mame de be wia ne se wakoba akon waso akota so amodu achi ba yakokot wadifo nti aposo nkosi dabai ana obekura mu a kopem se waso ngazeti ana nensem bi won so wo kan ye se na sampa se bi ne enia ne nka asante ho ne mum na ehye suma ase enti na se sa modu ade atum se aheni ne kase na ana mo asante hen so amana nya no omatimi adaada brante na ma brante na te ase se wode ne nkonya ba kwa hye suma ehene ase enti na do ma hene eye de omo ye nana enti na se nsam na 16 years ni omanka sampa asem na ye bo apayo mame de sisi a meno mienu wa haye wo aname ana na do ma hene yese nkomo ye de no ka ho bi wonte ya nso wote ya ye miensa me ka se me maame ne na do ma hene maame a obaje adi onyini sasa nyo na wo me na ade na sampa ka se on na ni wura ne sante hena baka je sa ni wura ne obi foforo de wo ne ba no ana tu ne dini ndi se do ma hene ono no maame nyo na wo me na maame na wo no ti ade na me ko ka se chenchena wo baka kire me se do ma hene maame na ne ba ne me ene papa wo hwe ne nsama wo kan na wo kan brekum wo kan fiepre ene wo kan sampa ena ensamo a nananom nsase samo ne adesesamo ewo bono edoso pa enso asa de ye ro sante hene de ye ro sante hene de ya eno nko ana na ida na do ma hene tena se a woka san sam ne de na do ma hene yi brekum eni nkuru na aka zero sante hene sore se wo sia na do ma hene se de wo kan wo to mi se won ma ho kwan te se de wo sore te se suminya de kwa be no asumnya otimi esi otimi gifri uransem maame me se de oye ni nyina na o frefre ne ma bia nanadum bia wa hanom National House of Chiefs ane ada region mo House of Chiefs ni nyina na nananum mo mpanifo tuatua no enye ono kwa na okurum hew mo nyina mo nim de ekọ kasa ye kan nananum yesremo ye num bi se no ye ma House of Chiefs obi enso asante man sunsum kan ye ho ye de ye de ties kadwachi ena nanom o ya man hene a o mo asante memu ba bi asante akonya kopim bia na ye wura ne wo mu sana do man hene so o ye man hene mi wura no na adai ana tambia na o kasa na mo amwa akirikiri ne bencheye a mo nyina mo ya man hene
ebonfo ho on no yesi oye omu ayi na ko gonja ho so amahene ho uko sahwia amahene ho uko mfante amahene ho uko nkran amahene ho uko yesu amahene ho no nti wo mu ho no nyina mu ni domahene nya pa na na da de domahene ye no ayo mu da na enyo mu da na se enyo mu de ne mu ase onu mu na ko nya na asem tie nya no dabi do be so ano onu aso na ade ayo my Ghana asem ne yeka asase ani ni pe wo mu ani nkura wa hadam no anya politicians for there na nanom na chechire omu kuro dada ansa na broni ba wo de sa ne ma ne ba ye be ye president ni hwan mamna ba enti de kosu na nanom te wor mo ye dai enti omu ntimi nka emfra do ma hene ani ni ba bi mu nka mom na ase omu ntimi mfa mfiri o ma afofo so kopem ba bi se bia de wo kan ye hwe senate ye ti asomdwem ye ntena ho awa bra omu nyina so nti do ma hene kan dodo no an nti sabim pebesa o be ti bonkoso fo o mo kinka paper ni pe o mu so ehunu de ye kan ye no kore ne de do ma hene kan o mu nza so ye no kore a obne trans obne ka be ya na dinana no mo ho no ama hene no ye so mo sore no mo so nkasa bi na de do ma hene ka kokko no wo se enya wa e be do be na adu so na wo hene be ye ato aso abo ama hene ato aso e be do ba bi no abufuo nim no kura ba o abufuo hoi se de bi no mo se sante hene pese wote ne ho ebo no kuro pese wo yese wo sha ase yese okọ World Bank no wan ebi no god de mo di ne mane na mo ani no na de do ma hene ye na so mo te na mo ye no ena o pese wo hunu de o pese wo ye te ye besere wo mo o mo bibi ka wo nka na abufuo hoi ahemfo no na nana no America mesere mo abufuo pepa kro bi kro mo ti mo to mo nsa wo de mo obi ye wade anya utimi tia no tunu ya ade yina tan mun kan bi na mun hu se de titie de ono waka no oni mu no mun pe na mun kyerema mun hu na mun nyi history bi na mo kan na mun fra mu na mun ne nkasa na mfa asomdwe mra Ghana ye yina ade ye mpese e be se kuro foforo bi so ana papa obeka se nana no mo sebi so sebi nya da man hene no mo maka no obeka se nana do ma hene no maka nana do ma hene nkasa na akoso ni ja enti ko obefa so bedum ja ono afa so num ja no mo de o mo mamu bi ebi wo kra na o mo kra na de do ma hene ye no na ye obi ho na akoma so ade ma no na ye ne de nanso kofa saa nyina ba kra no a ya to aba e ma panyin ba ko na nyi o mo nya so na tesa o mo ko school ni bi na o mo nyina ko bi no obi abetimi akenkan ana wo abefa no Ghana history untimi nka wa abra ba yi asante afiri mu sede eye wo mu ankrofo mpanimfo mienu a wo mu nim dia wo mu ye historians wo mu ka saa asem no yeso ye kan book no bi o untimi nyi abakosem bia wo ba yi a Ghana abakosem wa abra wo ka abakosem wo ba bia asante mewura mu enti papa wo be ka se asemo enti papa na sa de ekwe na do ma hene nsema wo kan ene ne ya wo yi wo say propaganda Kofi Adom woni wodi wani ehu Kofi Adom wani bra wane ne yire ne nabusuafo etena ase a na wo ka sede asamuni si ekoye de to no de wafamu sedwis ahodro a waye ne team makom hakonso na sa na do ma hene tena se kasa eye propaganda so wasi nyon na tutu nti Kofi Adom onso kasa nso ya de se o twatro ato no so se wanko ho Kofi Adom ko nti no wase propaganda na msinti wanko ho nti wo mu ka mi fa hu nyina no ene adanse fa wo mu nyina kire se Kofi Adom wanko ho eye ne yere e ka se na suma hene e ba ho a o mpa bi kakra ba envelope mu mie so no enye ne kore na suma hene fa fon de spray ne yere ka cha ne se Kofi mra no Adom ahene wuni mu no enye ne kore mpanimfo a moda omanya no ayatumi kura mo o ka say propaganda na say ye no e wa che ne yenu anam nketo na nkran nkete na ofa Adom ahene mesrew me ofa classmate ni woni ta me fra ofa no me bondira be hu
na mo mesre ofa mo ma ne ma bi nya adwebre wo se ye ofie na me ba na me kasa se ya entimi nkasa saa nkyerɛw na mom se sia ye afidie so de nim se wote ya wotie se de okasa wo afidie so a wo ma yetie no bi na me ka kyerɛw to ohini tie na hwɛ ne ye na ma nkabomum emra ne ya wale ye hu dɔmaafo ne asantefo ye nyina trap se wo Ghana nyina ya wawra ye hu emma saa nneɛma wenu e ho dada na se me maame se wo emfie kojo hoho na na fie kojo hoho ne yese se bodom na che ne weye na ye me history ne ye ka kire me yese me suana Debi se de ti de da hodum dada no se bodom kire na na we emfie kojo hoho a mimi ya me so ba yese wache ma we ana na mo me mfa saa ne ma no to nche na history ne ba bia da bia na ma no koda ho obi ani de ne de aso ne hwe ne ye na moa Enti papa na do ma hene nsem ya ye de yem komo ne ba na wie na nsem wo ka se ono achi Rosanta hene se Rosanta hene e2 galamse na Kofi Adoma wo ne nsem no eye propaganda na ehu ya sabre no na wone na nanu machia no mo baba dwene eye bono man no na ehu ya se wode wo no nasam enen time bi wo time Rosanta hene what they yedi what they ye mama me da se me nkasa enkwa chiripi ahase no de yesa me ka kire no ma ka kire no ahase no de me kan no me nsan sisu bio na ya na eduru ba bia na akoma esore ya onim ni wura ba wo onim ni papa onim ni maame onim ni nua na se de binum be ye ya abeduru ne so no se wona ye na agema bedu a otoso mienu ahemfo ne bia bananim mienu na oba ye no ne sapapa obetwa ye nti no fa din no to no obetwa asasa we bia na nti obehwe ama obi su baba ba fa na konya ne se esa wo twa ye no so baba kasa agema bedu otoso miensa na onhwe de o ja to no ye din papa no a ye besua afa no go santehene de nin papa na wo fanom ne nuanom be yeto opemso wo ba ye na wo be fa ye no on se na ya de pa watoa so adware no papa watu mu nchene ndi wo de nana agima badu the first say no be ye ha nana onu so ba kwa sante ko na mo so no mo form first bono champion association na omo form eno a eno be ni enfie du no gui say na meka say de obeye no sa edu mfie do gu ye no wote nka biem ade na ono no epese obeje ne hu mena edua ntekuma ade wo no ye se edua na se de we se ntekuma entra se ntunko ewunu ya no obe hyehyɛ saa ne ma ni nyina no pese nka wode kwa anim no anye ne dwurugu ya kai hu se de wo ye no so no ebe dwuregu na tumi bi na ba ho ban ne mebebe ema wo kwa wo ba Nyankopɔn hira ɛda wo so se nipa bia obakasa atia wo no na wanka na kasa paso no ɛda wo ha wo ba sanse abusua panyin mpo wo kasa tia no a onya asotwen na nti se wo man hene hwe wo hene yɛsrɛ wo se emaya bufuo bi ɛne yɛkasa bi ntra so ane anya wo ho asotwen mane sa pepepe na ne mamra fom ne mfa wodo ani kabomu ne opepa se de bisisi o man Ghana akoso no na emwa na Kofi Adoma nso no esra no a we de ommo ne wodua ofri ebono so pebono kabom asam na de eze vim lady de posti say e free say na Adoma hene cancer se aye Kofi Adoma woni aye ne ya papa ase wonu no humpo say na Adoma hene frɛ no okoye nipa de koduru ye no wanya no ho ayere yobanya no ho na emom no ebe na Kofi Adoma ehia ne sika na ohia ne kapre na nka eye enkranhye semba ko pra obeka na so be frɛ no fo so se ebia Kofi kafra ebia weni nti na ebia be ma abontere makasa na se
oba abonten na bakasa wonya na otutuo dia se watwa asem na nyina so watwa ni nyina so ya sa da panyine kasa ya ha dwene yo papa ene beda ase se ja ye frɛ wo bebia na wo pa otutuo mu e de bai ye beda wase pa se ensuo no to ti me kopemere ti na me firi kwayem na eba o ko hwe me ka ho nyina aba on se ukude de anim ne ohene be ye ntime prepare ba bia kira ya da pa ntime hwe de me ne besom anu nti na me firi wura mu ba ntime ba wura mu sam na me ka ne hanom ne mu se wo wo ye wura mu ni na wo be ka wura mu asama ka na de ye ka no ehun se no kura na ye ka Papa yeda sepa yeda se that be a champo ni di nkoma na de me dey sorry so ni de dey sorry so ni na do ma hene eya kai ne gu se e na me ro santa hene nsa so e no peja mo abeye ma hene e de sa oni ro santa hene nya sabi woni nkonya e na nya me gidi yesa de me kan wote ase se wo ko nkonya so a me gidi yesa sana e ro santa hene ono won ni asem biaka ono nkonya ene won septa ena nsem wana na do ma hene wo kan yi sabi so sabi nya do da ya na papa asem bia na o taka o se nipa o kasa pii no eya entie no nemu eya ahye o hwe ne de wo hwe de wo ya eno na kire ne su na do ma hene wada ma me gidi za se tumi na do so wo so enti afoforo o yi ro sante hidi apeja wo de wakopa na se de yesi ko me je de yesi de wo hwe ase ba sa wa hwe no wan sesemu a e do ba hwe ase de sesi enti hwe na wo nam ne so a wa peja e be sa no so ama se bi wo ni no brase ko fie no wo ni ya wo di mu e na se de wo si di wo ho ya enye what's a propaganda? And you want some of and your propaganda, woman, and I wear propaganda. Near moon, and you could feel no. And one day, and then the answer, you and to me, I'm wobbling. I saw the top on my own surface of I asked some move on, whistle. The moon said, Diana, a Janet Panny woman. Yes, and I'm that's an castle. Yes. Maybe any man is here. If you don't put your book on your door, you wish you or Santa Hene or your Santa Hene. Down and down, or your Santa Hene. Would you have branded? Ubony dear, and my son Pooper show. Now, when the dean of Bonnie would dead to. Now you are just with Nadine was say you were Santa Hene. Can who so say woman and plans to do so soon? We dear Edinburgh is here. Nana, I'm sure. Which you don't counsel. You wish you, Macron.